Ohene ya wo Akyem Osenase ye West Akyem Simu ye epoyemantemu ye berima boache asafo agei ode to na de hye nyina anim wona wo fie ni amanone se womra meboa wo mu so wode mpuntunwuma bi ekoso a omra meta wachi se be ya wo betimi adu botaye de so. Ohene ya wo Akyem Osenase berima boache asafo agei re ato ne manfo mu ofie ani amanone nyina se omra no nka homom na mpuntudwuma hodo omeso asene se ne be ya mpatam ho ebetumpon Dabia me Kasee srasefo a ewa kwantiom enyina ejai adwi bi se beye no mo ba fie abeboa Osenase se ya emfie mienu pe ngrofo beje visa no mo de abasenase ene enumonyam hye a omo de ama Osenase me de wey fast yenuanom ye maamenom se ade bia wo fie a wo betu information se eboa Osenase ye nya mrema no Evise baby a yepese ye de Senase call no. Onu se ne ye nya nto abana empimienu abekrahye wa. Ye mfa mu nyina ho. Ye fa de obeboa Senase. Eno achi ena vida adanse ya ono ye kofabai edema Akyem Youth Empowerment Project edi tudwase we ya ono mo de abai ebeboa pa atete mabunu emo wono manyansa no dwuma enwomasua na afi nso wo matimi agina wo na so e wosikase mu. Ye hia se Osenase man Ubaba besom na maboaye na yetumi a maintain school no na afenso yatrem enti yasam tetia ne se Osenase man ade a ya tu e Awurade na aye de abeto Osenase mamu jeje mu ema enko abontenfo so Osenase for mun taking it serious, not just only take it serious but also come and support so that we can grow this and help Osenase.